foreign compare obia like I will kiss a flu to them and centennial new rye or the 10 years to a son is obia muda obia or the 1 year car said I never confirm. None I want to be none in Tatia. I want to be none in Tafre. What is that? No, what do you mean? Yadi Yahoo is so a woo. Yahoo is so what damn. Yakoso social media. Money money. I'm Tumoto. This is a I was a apostle of one line. If you say, well, what is the production? Umpo, and channel. Ongu mama, ongu maire, ongu maku, ongu masware. Ejebo January Babedru. Nano a obi ye Thanksgiving ewo Kumasi no na bi nso ye joint service ni nyina efa apostle professor emeritus Kwadwosafo Kantanka ne ho. Ene yatena se ye bedi enkomo. Na ene nkomo a ye bedi no enye nkomo a ye ba bebezi ewo Thanksgiving na say obi joint service a wo ye but enema ekoso ewo ho. Ye na ye hwe papa eye Kantanka ne dibre tumi ekura no eni sene obo bra esifaye ewo Ghana eni wiase afa na nyina se ne di ekwa akiri no na ohwe na yiyo insensem akiri insensem kasatwitwia hodo a ekoso a asefem onim se Nyansapo ye de ye kasafa amamre ne amane ho ye kasafa amamre ne amane ho de na ye babedi de ye ho nkomo ne ye busa se enti di petitiri a etisa apostle Kwadwosafo Kantanka na yi ase ana kutiabo na yi ase ana kasatwitwa hodo ekoso ewo ho na anu bepiemu ewo eye Prempe Assembly Hall Kumasi a abusia na enye fedi agoro ajagraja ebepiemu wo ho Osebo de Zaraman ebepiemu wo ho Dr. Alhaji Mahmud Bomia ebepiemu wo ho na echen obi campaign ase abusia areho asefem na yetu fa so kopiemu ewo awo hia joint service a Kwadwo Akofena Junior eye edema ne papa apostle Kwadwosafo Kantanka no so yehu eye legendary akroboto ewa ase yehu eye oheneba intim awoye odiyoni oye journalist sabio ono so bepiem wa Ghana ni dibre kuta no enye fedi agro no so kopiemu ewo Akofena ho ntina wo hwe match na enye asem ketwa eno no obi ka se Adwasafo upefunu wanya ni funu awie Akofena so upetumi ono so wanya ni tumi awie nti nkesese de case close na de be ne yehuni mema mekasa enye tenten na nankra aginegwa wonim say apostle Kwadwosafo Kantanka sensem we bae no na nankra akoye obi a ye ne no adi nkomo no from starting eba besi na wieye na orukwa do yesen ka won kasa bi na so hwe kasa twitwie ene niam bi e course na no memenda ewo Kumasi ne nkran na wo se adwoa ese ye satenase na yesu amamre ne yamane ya Asante sem eyera nanso wakokoye akani asantini de hye de ontena se ema yamamre ne yamane enyera wo bra sa akasa twitwe no so koso ewa Asante mantem hasi enti ye mana na nkra kwaba ye de nkomo no ebe hyehye so ye ba bebusa se otitire ni wuo ase sanyema we etimi koso na nankra be kire yen se etimi koso de a ene mabusu pani bi o hye de ma ha wagidi a wo ba be wu no onhwe animu adwoa mene medom ye ba be ye bi wo ho na nankra memu akwa aba yeson na onho ye de nyame adom ho ye ukente de ene so be sa afre so pekente bi o Devia ufra omo fre na nankra kente aro nya no he okobo wure ro ko sesa kente de ba na asa de onho ayefe onho ayefe wow na nankra ye ni enkomo media me yamaje se nka apostle Kwadwosafo Kantanka ne nsensem de nka ye twa ne tia e wo Nyansapo nke nka biem na no memenda echen rally echen obi campaign awoye akutiabo anyinsini ensema hodo ekoso no na nankra meniso banya video ni biahwe watie mu nsem de be na beka de afa ho de de betoto ya Asante sem ya mamre ene ya mane oni se Nyansapo studio ha de amamre kuten ye di ho nkomo ye ka bibia ne ye gina amamre so oni monyamfo te sa apostle Kwadwosafo Kantanka na yi odi enfa ye ne kura ntu ba bi se ye na wi Thanksgiving ase nana de na ekoso yi midase on say
wiase na ɛda hɔ no nyame ammɔ ne saa kwa nyame bɔ wiase de hyɛ enipa bi nsa na titiri wɔn a nyame de hyɛ wɔn nsa paa ne yɛ nananom efisɛ nananom wɔ hɔ ansa na asɔfoɔ wɔn a masua nwoma kɔ akyire bɛyɛ lawyer judge ɛne deɛ keka ka ho nyina wɔn nyinaa yɛ den ɛɛba enti amammerɛ no biribi a ɛba akyire biara ne bɛto amammerɛ ɛna akanfoɔ so yɛwɔ kwan a yɛfa so ɛyɛ biribiara yɛwɔ kwan a yɛfa so gye awareɛ yɛwɔ kwan a yɛfa so tu badin yɛwɔ kwan a yɛfa so yɛ ayie na sesee no ɛnam sɛ asɔle nti ama yɛamammerɛ ne yɛ biribiara ɛɛsɛe wate aseɛ enti sɛ baabi a aduree no sɛ nananom ansa ama yɛni ammere na yɛbɛhwɛ nneɛma sɛyaa sɛ ɛnkɔ sɛyaa yɛntumi nyɛ bibi papa biara ɛmfa nyɛ nkyirima ade nti na meka ne saa sɛ onipa biara wuwu a wuwu ma sɛbe abusua wate aseɛ wuwu ma abusua enti sɛ woka mabusɛm tire dunum gyam dunum ne dunsia no a wobɛhu sɛ obiara wu a wu ma abusua ɛnɛ obi wu a abusua ne efunu ne so tumi so ɔyɛ ɔbaa so ɔyɛ bɛɛma abusua ne ho tumi na emom ɛmma ekoduru baabi kura ekuo koduru baabi a asɔle ɛnso amammerɛ kwan so no saa nneɛma biara no ani kwan sɛ yɛ de ɛkɔ so ɛnso ɛno na seesei ɛkɔ so nti obi te sɛ nana kodwa apɔso kodwa safo wafirim ɛdɛ nti ɛna wɔ sɛ ɛmma ɛne abusua nyinaa nkɔ adwen baako mu ɛnhyehyɛ n'akyi biribiara ma asomdwoe nyɛ dɛ ɛmba na ayie no mu hwɛ deɛ ɛsiiɛ na yie akyi hwɛ deɛ ɛsan akɔ so na ase asom ase o na sɛ yɛkɔyɛ na ase asom ɛwɔ baabi Kumasi ha na Kumasi ha mefa nsɛ baabi na yɛyɛ the joint service yɛyɛ the joint service nso wɔ baabi a ɛno ɛkyerɛ sɛn na saa joint service no ɛne na ase asom no emu deɛ hene ɛna ɛfa ayie no bebre na ɛka sɛ ne Thanksgiving ase no ana papa ne nyankontɔn no ɛto yɛ nti ɛhɔ na ɔgye tum nyankontɔn na ɛto yɛ na sɛ adwo asafo adi bem no ɔna papa na hyira no paa so ɔnyɛ na adeɛ ma no nti sɛ asɛm no wɔ court ɛwɔ court nti na wadi bem wɔ ne nua so ana asɔre so ana abusua so ana Ghana so ne wadi bem ɛsɛ asɛm no wɔ court a yɛnka nwie Kristo asafo mission ne betima kyerɛ yɛn nti nneɛma bi wɔ hɔ a sɛ wansua mamra amfa nneɛma antoto nneɛma wade bi a wobɛyera wate ase nyame wɔ soro deɛ ɔpɛ biara na ɔyɛ nyame otumi yɛ ne nsɛnkyerɛnne bere biara wate ase nti saa asɛm wei na abɛda hɔ no na wei ɛyɛ wei wɔ ha na wei yɛ wei wɔ ha no ɛdeɛ nti na wɔ sɛ ɛba ne saa na sɛ wohwɛ saa nnaase som ɛne saa joint service no hwɛ nsɛm a epiepie firi mu bae na kyerɛ sɛ moda so egu papa n'anim ase ɛmma no moda so egu mu papa n'anim ase nanso nka mpanimfoɔ bu baabi sɛ obiara no a kɔde ne nsa benkum ɛbɛkyerɛ ne papa akura ase kwae dabi nanso hwɛ deɛ ɛɛkɔ enti na ɛdɛn deɛ edi kan no yɛnhwɛ hu sɛ sɛbe nana safo sɛbe na amu no anaasɛ na yie no ɛno na ebi di yɛ ɔmo business ɛyɛ business saa na mɛka no so adenti ɛna moyɛ anuafoɔ na mo papa awuo mo antimi anka mo ma anya yi mo po abusuafoɔ nso ayɛ de hwɛ mo ma yɛ yi awie dia mo yɛ no sesee no na abusua no ebi nkwa ha na ebi nkwa ha na asese na ese kwa nya busua ne nko wo hwɛ de ade ne ka kwa asɔle no kora mu akyɛ so ate ase enti saa ntotoe we nyinaa da so wɔ hɔ enti mo pɛsɛ papa no ne wu akyi ne yɛmmɔ ne din sesɛn na kyerɛ sɛ nimguaseɛ no a enti sɛ woamfa amammerɛ kwan so anyɛ obi bi a ɛde nimguaseɛ na ɛba enti ade a akofra no ne adwo asafo ayɛ ne nyinaa no ebia ne hɔ a
ɛhyɛ ɔmo papa animuonyam na bibia nso ne wa ɔmo ayɛ a akan amammerɛ mu no amammerɛ yɛ den agitum what I say if say nipa free mu a abusua ɛna hwɛ yɛ bibia na mo emma mo nso ma yɛ den abɛka na sɛ wɔkɔ bi a ekuo no nso abɛta akyire sɛ mo de ntitimu ɛna ayɛ den aba ɛna deɛ ɛkɔ so nyinaa nso so no ɛyɛ ne nsɛm bɛba na yɛhunu baabi efunu wɔ ne adeɛ nyinaa no akofra ne de injunction ekoto woni abusua no so ɛde injunction ekoto adwo asafo so ɛna adwo asafo nso de injunction ne bi enso ekoto na no so yɛ bra na yɛyi ne so yɛ wakandini no wakandini no nso de bi koto so we nyinaa akyi no sɛ yɛde amammerɛ kura esi nkyɛn a aban mmra nso ayɛ den abɛwuram aban mmra na ɛbɛwuram nso no mu nipa mienu nyina obi ani hɔ a wɔde anidie ni buo yɛ den ɛma Ghana mmra na sɛ we nyinaa akyi no na sɛ nananom ɛne kɔɔtofoɔ bɛtena hɔ hwɛ sɛ wɔn mu ɛmfa so pa a wɔn mu penti Ghana mmra ɛne amammerɛ ɛnsɛe a nokwasɛm ni na ɛha adwene pa yie enti ɛkwan a wɔn mienu afa so nyinaa no ɛnyɛ kwan papa ɛna sɛbe yɛba ahenni mu a yɛwɔ akonnwa a ɔhema aka ho menhu asɔre a sɛbe yɛyɛ a yɛsi ɔhene na yɛsi ɔhema ɛde ka ho wate ase sɛ nipa ne bɛte asɔre koraa no a na yere yɛfrɛ no sɔfo maame sesee no sɛ adwo asafo ano na yɛbɛdi asɔre n'anim sɛ sɔfo maame anaa sɛ sɛn ɛna sɛ akofuna no nso so ɛna nso ɔbɛfa asɔre no agyina ayɛ deɛ sɛbe ɔpapa sɛ ɔnyɛ a ɔno nso adwene a ɔde bɛte asɔre no ɔde bɛdi asɔre n'anim ɛne sɛn efisɛ Bible mpɛ ntiti mu sɛ wo ne wo nuanom mu ate asɔafo no kora wo bɛdi so nso mu ate asɔre no nso mu akyɛ enti na sɛ no ɛkɔ ne sɛn enti animguaseɛ na ɔmayɛ ɔmadwen sɛ ɔmbɛgu papa no sɛ enipa bi ahyɛ aseɛ sɛ ɔmbɛgu nipa anim ase eti sɛ ɔyɛ papa anaa ɔyɛ maame na sɛ wantumi ankasa nkyerɛ ɔma yi antoto nneɛma yi ne wabusua ɛne wo kuo anaa wasɔre a wokɔ ntam a wowu animguaseɛ sɛ a na ɛbɛkɔ so saa na kyerɛ sɛ amammerɛ no na sɛ aneɛ na amammerɛ no nso deɛ yɛmpene nnɛ ɛmpene kyena ɛma amammerɛ no nyɛ de ɛnsɛe enti mi dɛ mesrɛ nananom sɛ saa mfomsoɔ biara ba ɛfa yɛ amammerɛ ho deɛ a nananom mfrɛ saa nipa no na yɛntwe n'aso ma obiara hu sɛ sɛbe asɔre bɛto amammerɛ ɛna asɔre wɔ nhyehyɛeɛ nko wate ase asɔre wɔ nhyehyɛeɛ nko na nhyehyɛeɛ no ɛsɛ amammerɛ di kan ansa na sɛ nya amammerɛ di kan a nka wontumi nkɔsie wo papa sɛ wokɔyɛ ayie asɔre biara no ahyehyɛ mmara sɛ yɛnkɔyɛ ayie ɛyɛ nananom ɛna ahyehyɛ ɛde ato enti sɛ wokɔyɛ biribi a ɛfa akan yɛ amammerɛ ho a hwɛ ne pɛpɛni bi na ɔnkyerɛw na ɔnkasa nkyerɛw na hunu anamɔ a wobɛtuo na wankwa nkonya amane na deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛnyɛ na wonim awerɛhosɛm a adwoa mempɛ sɛ nka meka na afidikesie so na ano a Thanksgiving yi kɔ so a ebi nso yɛ joint service yi na bebe na deɛ ni ɛhwɛ Thanksgiving no ɛsan sɛ ɛkɔ so amammerɛ fie biaeɛ a yɛte amammerɛ ase anim yɛamane ne yɛamammerɛ bebe na yɛka sɛ ahemfo kora ɛwɔ ha kora atena si kom ahwehwɛ ha ama asade wei kɔ so wɔbrɔ mo so wɔn sɛ amammerɛ fie ni ha asantefoɔ deɛ yɛdwene amammerɛ ho ne amane ho yɛwura kora nkasa ɛno kwane na etwa me nsono no so mo de papa ne di bam asɛm wei yɛwura ɔnka ne sɛn metoma wo ɔmo yɛ no hene ɔmo sɛ ɔyɛ no asɛm ayi prempɛ assembly hall ɛhɔ na ɔmo kɔ yɛ tiade ntina da bia dɔm bɛ so ɔmo de frɔfrɔ ɔhene mpɔn ɛte saa tie wei menka ne tintin bia ɛho asɛm bɛba ne sɛ sɛbe sɛ yɛde nananom anaa yɛwura kora si nkyɛn a yɛwɔ pani a ɔda ɛyɛ ekuro biara ɔhwɛ so sɛ yɛwɔ regional minister wa nti kwan bɛɛ ne faa so a saa deɛ wetumi kɔpie prɛmpa asɛmre hɔ aso obɛgye permit so ho na obɛgye permit na obi asase so ade a oba bɛyɛ no ɛsɛ oma di asase ne wura
ete no ohunu na se niema bi wo ho ese ye ya oma ya ansa so omutimi ye bibi saade a asem bi ani ho na mo so mo ntimi anye bibi saa ho na omudi saade we ese ya mamre dia ene e ho asem beba no kura ye ba ko enti se na nanom ntimi anka ho hwe dia ene ne jesa mamre de ne ye jemu enti ye nyam na obi anya de hope ebasa ede ha obebere se si akro na ye presi ebebo amamre ne ho ban no hwe de ekoso mpanimfo mu nkwala Kristofo emfa mpanimfo anya hwe Kristofo eko nkramofo eko sebe ya na nanam abosonsomfo na omude menhya dante omudede bisa so ti ase enti amamre no de se ya nhwe se de nan besi fom atoto niam yie a ede ha obebere efse amamre no na bema wo huni se nyankopon ho nyame se enye wati ase enti amamre no ene ye de sum nyame wati ase enti se to sa ne manigua ene emoa bi ene we betimi aba na entimi nkoba se na nasafo ayi ase na se ye na yi na yi achi na obi akogina ho ensam a oka se sebe de obahunu no ana de abetie no na faye wadwuma na sebe puto na yesei putu na yiwe ni esa so no nsama e kafa no kra achen sasema wo kan osofo ponkasi so ne di asem wo ya wo kan no enkyere do ekire ntitimu na adinti esa se ayiyu akwakwa ese kasa twitwie bi ne anyansini bi de na ekoso nana ni nyina ne se na memeka kire o se saa de ma ekoso ni nyina no eye papa amunu na omde ye business nukula na meka kire unhu awerɛhoɔ bi a ɛwɔ wo mumu ɛwɔ kwan bi so ebise ye yie ne ye bonsa ye benya sika ye beye ayi na asesumi no Nyansa ketwa so ho we dia o ye ono nso so obeto ombeje offering wo ho nti bibia be ye sika eti adentina kamu nyina mu nka mmom na ye hunu se anamon se ye papa ni ho nti anamon se na ye tu se mu ne abusuafo asem kura no ye hunu ba bia ye hunu ti hunu kon akosi na se sa ne ma we nyina koso de a na me no me kan pense ye sika enom do papa mu ne ye de epe na awere husem nti me tambia de bia me kan anam ye na mpese me gina nyankopon asem so ti ase na sika nso so ye mpen sa akwan no David se dia mebuse me tredu nsenchema de onu miensa kan wo se wo kwan bi wo etene wo nipa ni so na wie ye no owu akwan sika ne de obepe na emum fa kwampa so na fa pesika what you say enti se ya anya sa ne ma no na ye de sansem wei ebe ha sebe ye mpanimfo ana ye nananom sebe de onu kura wodi biampo hwe de ye na chi na sebe mi amemiti hei enti mata mefunu na ne de namba bi ebi kura mpo na nya me mampo ebi oba me ne timpo o se amikunu na ewo enti me kwa kosie ne maye mayi na wagya busuafo ayere ato atwene baabi ede na kire se we ya mamre we nya mamre so ti ase enti me de ya America ne se sika ne ye bepe ne ye mpene kwa mpaso ebi se odifo Jeremiah tiredun so nchemu du baako no ama yate ase epefe se so obi a open ho anya na wan pen kwa mpaso no o te se kokohwede a obutu kosua enwe ono ankasa na to yeso so ti ase na ebabu ni nkwa na mu bi agya na kire no bonso aye kwase enti sika pe no ye wone kwan o papa ewu efe senka abusua ani anuanum nyina ana maka bom ana mamre kwan so ye yes aye we ya kasa twitwe efiri he David so kasa twitwe efiri he ye nhwe niam bi ye ana sabi asofo num bi nso so esese eniam bi wo ho a wo mususu nye wo mo ntre ha wo mususu nye wo mo mena asem na no ehye so wo mususu nye wo mo mena wo adentia ebise wo muse kristoni na timi di hene kristoni ena ese wo di hene na no kire so ati ase nanso se yensi wo hene na wo ye sofo a udi chiniye kwa hene chiniye udi kwa hene da bi on se nyame ye no kwafo nyame no boss bo asase o ye no kwafo what you say nipa no ba ni chiniye sinu so na konya kro betela so kwa edi sika foforo mu de ba enti se
woyɛ ɔsɔfo a yɛsi wɔ hene a ɛno nko obiara ne ne hwee ka na sɛ yɛnsi wɔ hene na wokɔ w'asɔle anaasɛ wokɔ obi ayie anaa wokɔ obi wedding a kyini yɛn nso so esim sɛn say na ayi yo ne we na kwese fashion dabi enka ya mamre ho sa so wo tete na obi wu na yenya ye di areho no na ani ho na wutimi se ho na de ya me ya kura ne se yen yesusu ano se ufie kura na obi bewu a nkola mo ho no bra mo bra ne nya enya asam ketwa ho na no aduane mo nya bia die gise ye du koja otia na maame adamfo ana wo na bra bia na wanya bia die efie ho pa unya bibia ni ene de ho na ye wo fufu akese mutu akese so ho banku akese animu nam akese eti ye de saade no ayi awreho afiri ho nti kane no yese ye to abese no bonse mpanifo no mo kire kom wo beko na bese ena mo wi cheze bese na wo wi a eboa ma ekomo ne wo nche so ati ase na eno ye ene saade we nyina afiri ho ema se obi wu kura na chese bibie no e kire se areho aba na ye yi so ati ase enti seya no mo seya mamre no seya no mo seya mamre no enti me de meka na me de abesusu se amamre ye ntotuna ase na amamre ye nse no se wo ye sofo na ye nsi wo hene a wonni chiniye eni twa kan se na ye sini hene be de wo husi no na me kan se ye sini hene a ye nyina be se ye sini hene ye timi kan ni dwen ka se ye nsi wo hene ti e me de meka ni pain se wo ye sofo na ye nsi wo hene dia ba bia wo ko no di chiniye ko pede se wo ye hene dia ubatimi dia ko enti enoma bi sa ne ba ena me ehu se amamre ne ye ni ya na ase ye se no enti obia mesu metimi aka se sebe mesu me ye adwuma mu pani to so na ma na edi chini enti mesu me na ma me ko ayase na chini yesi meso enti ne ubeko ayase bebre ene bo mrante ne maba no mrante ne titiru obi timi ko dress tontuma kente kama no akotena ayase na ya di chini ye nanso ebase ye hwehwa ahemfo a ye pena ye hu no e kire sen enti mun hunu se baabi a unuru ho no benefo se unuru ya anom a yensua ya anom na ye nyina ye mmɔ ya mamre ho ban ne ye mfa nyini ne de amamre ne nyini a e de asomdwe ena eba sese asomdwe kwan a omo pa omo mfa amamre kwan so ntino se sese no omo mu acha miensa abusua ginafa abusua ginafa emaso achemi asore nso so eginafa nanso ke fa amamre kwan so kasa de we nyina nyede ke ntimemma na ohwe de ekoso yi sese de enim se yesie papa na wie yakwaye ne na ase som enti ntoko mentem ho anse opinche mpintwa asole etu atwa oni me ya adwen se etu atwa so ma sie na wie frɛ ansana se de ne ekɔ ho ne edi akwahye fam so what you say enti mpanimfo si yesie funu na yensi asem what you say sa asem bi wa akira sa afiri sa bre no mbetimi aka enti sa asem no tu betwa de a ebegina abusuafo no so abusuafo so man fa bua ma omu ti ma na betena se abeka so efunu ne ya abusuafo de enti eni wonkotu na efunu na yira obi atimi aye de opa bi aye bibia awie so what you say abusuafo ne pa ombetimi ade ache no ma frɛ emma no ene asolofo ni nyina de o matenase so na enhihye bi a ede asomdwe beba papa no sebe na sore fam de wa kire de sebe oni ho a onsi nanan na abusua ne fam no abusua ne na ebeyi de papa ne ne ho a ese odi papa na de na saa nipa no ede na futuo ene ne mo a aboa de papa ne yi no se oni na ade no no so na mo peto mbaji atumu za papa na amend the constitution na nsem bebe what you say na je say papa ni abusua papa ni na abusua mu enti se wankasa papa ugu na anim asise mawiase hu se papa ni na abusua mu enti wa adwene eye ma na ya na no edi da bia no nya de asam no kura de ye ka ni pen enti o mo samra no mo nyina mo ye ganafo o mo ye bibifo ya nya abrofo so free ayiwe ahimfie we ade hye ya nya abrofo mama mre mama ne enti me de se dura mamra sem eni nyankopon mra nsem a odimi di agro mani bebre so pa efse ene na ekire ye kwan what I say eno ena ekire ye kwan ene na me ye hu ya brabo
se ebeko yie anase enko yie eti se obi to mmara no a ede enema se ebeba obi a wusua saa na mo ni nyina no na nso o sai niema wati ase ompese asomdwe ne nkoso papa ene mpontu obeba ede ebeba ni pa asetenam enti amamre de me hu se utieti amamre so a mentwe ma okura wo ye ohene ti se den mekeka ma dwene wo de opa abefa meko ba bi abefa meko no koyam de abeyemi if se amamre no ene ye de bobra amamre na ebo ye ho ban amamre na kire se tumi ye den ewo ho nyankopon mra no na kire se nyankopon wo ho aban mra ena ewo ho kire se obi ni nsamfo nti mpanimfo bu ba bi se obi oya yisem no ni nikakura no ede na wura aban emra ene ye de woro mra ne de woro na se we nyina achi ni ye beja gum saade patapa pieto ye de mra ne woro mo so ati ase patapa pieto ye de mra ene woro na che se no akoye aban fam na se we nyina ye beja gum ama na sai de ya na ewiase no se ye tena ne sei na wo ka se patapa pieto ye de yi mra ne woro die na ajosafo so se ni so ye lawyer woni mu mra no na wo like make us obu mra ne so a we na we Ghana ha se ni hu se si di ye di injunction atwo eyie ne so ana still oyeye enti ye de patapa pieto ye de mra ne woro die Ghana mra e ba betie gina akokodem ye hu sampa Ghana ye we no mra ye adwuma to ono abu na ni agu so na se Ghana mra enso de bibi awuram na se ombeja ne saade ya ene na ye o mankasa so asem sabe me hiani me benya asem na ye de me akọ asenibia na me de ende ye de akire ni ahame na se asotwi bi ho ye de be mam na ye de tweme de ya na se sabe obi a onimu mra na se ono de ne nsem ye ana okura tumi bi na ono de be ka se omfa ne ho nkodidi ya na se na ntwa yi because that be na ka se mo se ajosafo abumra so a ni nua no so abumra so esan se ono a ni pefe se woni abusua na course ye fa injunction nto yi ni so ye di injunction ato so ka numu so twa ope 10 days omde se ye ne ya na eso anka mu behu sebio ensem ne pomasibre oso se me ye join service ene we na abumra na enuti na me ka kire o se enuti na me ka kire o se ye ya mamre de ye mane se ye kan ye bo ho ban na se court nso nim se wo mu nyina wo mabumra so na se court nso ja wo mu nyina saade ya ene ne ye wo mu saa court fo no wo mu mmoa sa asomdwe anya den emra wiase eti se meme betomra na meme ho abakire me na obi asebe onu de asebe ne nsebe ye anase odidi bre bi eso de wonfa no nkode a na je se koto de ne bodwe ye nya nkire de yemfa ba mekunu de a na sese ye kode se etina wo na nankra se emra ne omudidi ankwani beje me kama ni beje ama obi amfa saa kwan no so te ase obi amfa saa kwan no so etina kan wo ka se eto atwa no eto na ebetwa no enyina ebegina abusuafo no so se abusua no anti ase sai yenya wo mu se so na okoka se an wo ma no papa de ombe ye bia o ma ye ndi se ya na eduru ba bia na abusua no nso so mo ya ye bibia eno nso so enye ne kwan no enti mo ne mma no eni asole no enyina nya den enhia na de wo ho bia no mo nhwe na mo hunu na mo mpasam papa bi nya den enka nkire wiase efse sai ye we no eho asem no enye Ghana hankwa na wo aduru man bebre so papa na so na enye Ghana hankwa so aduru man bebre so enti omo nhwe na omo nye na sa asem we no so eda no omo fanya nyansasua na akanfo nyina hu se obi a so yo hene so yo sofo so ye den uwu a wo da abusuam na abusua bia nso so emfa ne nansi fom nya nhihye pa ema abusua no titira abusua mpanimfo ubekọ abusua bi mu no sebe ahokyira ne niema bi nti obi afrem no yese ma na emeye yi wa bra abusua mo amunim se ma nso nya yi yetimi ka se man kwoto adaka so man kwope o mo na se dipa na oba asase no wa ngoda na oni ba so mo ba ende se no na ebe kyo se pomba ho wo mfaso sene wo ye so atiase sumi na so na kwa de bia tititi me de amamre ni ye nyame anu masem but se uni adwene unhunu wonte ase amamre ni firi nyankopon mra nsem mu ene bai amamre ankasa efiri nyankopon asem mu ene bai enti untimi nya bibia anya den enkwati amamre enti na mejo se so hwe emebusem no a etire dunum chemdunum di siana ubowun se
obi awu a owuma abusu onwuma ma onwuma yere onwuma kuo onwuma asore nti amamre mu no media memeta abusu achi mintae mani asole achi abusu no so ye lose nti no de minta obi achi eni nti de memesra ne se sabre no abusuafo no ene mani asore ne ntenase na omunya nhihye bi na emfa ni monyam bi nya den emra na emekata papa na nim guase o maguno wona kine so kakra efse mpanimfo se ba bia nim guase aduro no ensan nya den enuro na nso se enya koba so afede adwasafo ane ni nua anuafo ni aka omo ho abom omo na abusuafo ni aka omo ho abom a ede kasa bi be den ebeba obi oye badwenma no obi ka se nim guase na badada se badwenma so beta ka so eba e no kura na mfom so ne ba e no womankasa hunu wo mo haye den asiesi wo mfom so na no abaye nsan na ho se ne ebe ya ekina bi nipa fufuro bi nso ye den entimi nkoye sa efse akan ya mamre no untimi muso ya mamre nso ye den enkire ye sa etimfom so ne de aba na ma no hwe so mbeka mo ho abom na won hum se sabia si ntifunu a apejafo omo papa enchikafo ye den ewo ho no muhunu omfa buoni ani de enye den emfa ma wo mu na omunhwe na asore sem ne de enya abusua na sem be na ka se na asore de entimi nya tise de papa ti ase na eti asore na sem de enya abusua na sem na emom o papa de obegina ne papa on papa echi ahwe on papa echi se abusuani no omunyina nkodweno ho na omunye saade no emfa anigye ene obuoni asomdwe emfa mra okay nanankra ebeda wase abusua yedi nkomo no esi wa ha se mesrew nanankra osaye oduyoni ukopiemu ewo eye cultural center amamre fi ai ho nanankra edi ni dwuma enti opera nanankra na ne no edi nkomo di afa se bi opomuden ho a meso be fa number 0535365999 0535365999 nanankra number am get to John betimi afre no na ne no edi nkomo bia opese wuni ni di se unti bibia se efa ya mamre ne amane ho a obetimi afre no se wo pe apomuden papa so a obetimi afre na ankra ahe Nyansapo o first time ni abodoma ne so na subscribe channel no fa comment efa ase ene yekum eye Kantanka ne nsensem a be bosome ne na wotwe afi edi ahini ewo social ne media ne so na nankra se manim guase de nya ba wi ne so still na no betimi akọ abusua ne nchen obuo kwanso ani die kwanso makotena se madi mo nkomo de to osini no mahwe na masiesi na nkabom aba se ne be ya Ghanafo anase anon sori papa no so wo bra yakwakosi na wi isan se nimguase de nya ba ya ba wi ti mesre se omo hwen a omo nti afutu na nankra ede atudwa isan se apostles emeritus Joseph Kantanka onya nipa hunu bi anase onya nipa ketua bi a yebetimi de nanim atwitwiri fom anase yebetimi de ni dibre ni tumi atwitwiri fom nti omo nhwe na omo asumdui embra adwoa enemy di dasene yeshia bye bye Adenti ni ebube ne brebe nsesi ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya